Na yɛto aso a mede ekɔ from Premtobre ni mu na okɔ no mo a Coordinating Council no ene Artillery Regiment 66 no ene ekɔ bi eka ho aka bom de dwumadie so kwa kai nipa bi a wɔn abɛko agye oman ama eneyi asumdue egusoa ekitaye no wɔn ahwɛ akai wɔn a wɔn akyɛ wɔn adwuma so a wɔn bɛyɛ Ho Jubilee Park ena dwumadie ekɔ so a wɔn wɔhwɛ bambɔ so Premtobre mu ananom atrankonwa asɔfo ene esomba no dafo ene wɔn mu a wasom wɔ asra adwuma mu akɔ ahomegye mu nyinaa bɛhyia ya wɔn de sa dwumadie no hyehyɛ so na Premtobre so afo James Gunu ene Adom Kasee atwa nkɔmɔ a ɔbɔ wɔn mu a wasom wɔ asra adwuma mu a wɔ ahomegye mu aba so sɛ security services are one of the best in the world. You know, when it comes to discipline, when it comes to patriotism, nationalism, their commitment to the cause of development, they are on top. And when it comes to the world peace, Ghanaian troops have gone to several peacekeepings, and the performance actually tells you that we have very competent and professional security force in Ghana. Panimpaya no ena Veterans Association of Ghana no Premtobre mu FCPO1 bedi akon Solomon ena ono nso eda abayase se wode dwumadi ahye so ama wonu mu a wosomye wo mayidin mu no wo mu akai wonu mu a enya asem ketua. Yes, at present here in Volta we have two surviving actual participants of the war. One is called Emmanuel Amegaji. He's in Shia. And then the other one is also Emmanuel Dake. He is in Piki. In fact, there were three. The other one, Newton, passed away, I think, about 3 months ago. And so we are left with two. They were actual participants of the war. And nobody can say there's any country that has been self-sufficient in caring for its people.